Kwaso. And I'm saying Kwaso. Ah, a Kwaso is a Kwaso. Again, a doba. I'm a far from Hey, no. Obama, no go from that. I go so. Some as him for my debut. No man was again a do with here. Hey, Nana. Did he come what's nasty? DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo Akwaba. Afi Turumirika Nesha on Facebook on so. DLFM 106.9. Niemfaka sebone nchire mu nyinada emfa ensomo awiai. Na reho sama efia pie mantemu eba beto de ka sebopono so echirem sem. Aba wo bia ne den ede ya. Esusu se wanyamfinhia no aduanan enum 45 years. Na yesusu se ne nkanchema eye ne boyfriend. Atimi atutwo dima yawo ekuno age ne kwa ede afri ne nsem. Ne nkwanhia ese na no wuku adai. Na eyofori so busumi de neto so emienu. Efempe mienu ni aduonu numu ewo mra na sima aduanan anasa aduasa. Abo apa eye enumere na wotwe mekire 8:30 pm. Na asem wei esi ye ewo eye nyamfoma na eno no wo Brim North mensinim ewo pie matemum. Na ka ni kire mi se mentemas kakra bi so ekoye ntokwa ebeto obaba wei ne eye ne hokafo ntem a meka se eye ne pona no ntem. Na mtemo aso tore na kire ye di nanso emra na oba no ohye dwa na odware no ene be ma hifa kuntuna se ekwatwe tuo ene obayi dware se ohia nse ne adi di my out waje ne nkwa e de afrit ne nsem na krachia oba maden ekodi awei edi abeto di akase bopono so ekirem sem ne den ade kwame ono no oyekuani na wo kirem se dabi one na yira yamntemo ase de ade betumi aboa na akomatoye maba ne nyina ne sen obetuma tutu abo no aje ne nkwa e de afrit ne nsem na mro penipo no oya se mempa edema yamfoman electoral area ne den ado ni nyamfo Jonas amachechem na okirem sem ono mpono watu kwan ohwanu ma na ote se asem se ne zo bono homaden atwetefom Afra Post Commander atena num se asem se na sintimike se no owura ne dende aya kwame emre hu sem etuo na to no na bono homaden kogina krotia ana otwe tuo na ono ankosa de free edi si ne minim ena ojamu se tima yawo oku no ho nanso otutuo no wangu mameke se na fono fa ba bi de ni nyina tete na ba Facebook no so DLFM 106.9 ya de fonna to so aba benya bi no hwahwe oku no ho nanso no awudie na maso a we pewe meke se ne mprifa mmane apagya no edna kwada eya sabia meke se owura ne den de kwame oyekua nem oguso eja hwede mom ne ho kafo ne den ede yade bama wo kura de ankwantum genti wawu a meke se ne mprifa mmane den de ko hwia mu kura ya wonom ekura no so na mra onumnyafo ne den ede Jonas ama chechensem de atodi akase bɔ ne mu no nsem sei na dato yanemu Enwa na jobe 9 o'clock me to kwan kakora na obi frɛ me say lady be a friend ya wo she bathroom e twale na obi abɛbɔ ne tu nti omo frɛ me abɔ mama ne quickly na me frɛ commander na me bɔ na mane ana oma ne mrantie no e ba na je say no kre no mbe fa body no e ko na abusiafo ni bidi echiri nti eja de asan ya da ma de achi me nso na me ne honte no wo na me sanya akọ say yesi brother bia onenete brother no akobo ne hutu ewo cemetery for life na unfortunately onwuri am say ahomachi na okoye saade no nti etuo no ka obo odituo no fa ne minimum nti wangu homye ne ba nti me esa no me frɛ commander bo na mane bio no sama ne boys no eba no mabefa branch na amde ne hospital ti me aka say o hospital Commander DSV Agyei branch no onenam 45 more to 50 bano so there about oneno be ye biana be man be chene kakra roughly mintimin ka say ono so be 45 na be man no be 48 more to 50 enkwale nim mimi who say omo ho no me ban say be 1 year ni na me pay say
one no ho ye nyina ho ne yete ho na ye wo no nti me fan so enya fuma ani ana oba no so ho ne ye wo no me fan so ye nyina enya fuma fo ani sa okay well say no me to me confirm say ono na wa bo lady ni tu ana enyo ono ana me ba na me kwa busiafo mi no afani mi ni nyina bisam yi me tike mo ba me bedu ana me bisam yi ho say e bi ana problem bi wo na nam so ma sa ade na ski ani a otie kopie mu awo yamfoma na eno no ewo brim north mensin ne mu apie mantemu no ena ye wono asem member ne den edo ni nyamfo Jonas ama ena wotie ne kan Sikapa etuo na san subiu na de no wie no wo ku ne ho o say o wie so wo ku ne ho so hwese de ba no ahwe ana akwaje tanti no ko no agye ne nkwa afiri ne nsem but nansen asa kunkum so adoso ya ye too much o 5 December na be ni na be rafiwe mu ni na kakra bia na we yakumwe kakra na we yakumwe nti ye na sa na yakomate we sukura no wanyini hwe ne mfie ya be ye 45 years ko 48 die nzanka wanyini kakra o di sabe nka se adwen ba tirim dia na oba ya be mamu a tam tuo hye adwa ye tim wekuno keke aya monso mo hwe mo hu ye kakra ahye nde Kwadwo se de kwan ya de mo fa so na me wo fa asefo na tietie me tu akase bo no so Yentu akase bone so na yade a military high command for enya na sotie se eye nsensem bi ekoso okumase eye efia damage boso me ne de toso aduonu wotwe e won fimpi mienu ne aduonu num a chese military personnel be ye nso emu miensa eye officers emu nan eye soldiers for akwache eye temanfo ni bi abrom esansa yade omko wi a mobile phone omo chese he said that temanfo no meprepra ye pa esewani ensasa me kachel na sese eye military for police for na eye Ashanti regional police CID eye hwehwemu e de afa eye case ni ho omo kasa eye officers a omukodi dwumadie no muni soldiers for na yade omache wo mobomode ase omema hwehwemu no etimi akoso sanso no mu show bia bo so bibiara ne ho ege asem ni mu no yade omode no befa emra kwan so ene abusuafo nso so a omo adofo no meprepra no omo che omo so munya tobo ase no omo ntwen no mu nsusanso a ebetimi afri eye hwehwemu omo yenim ede aba na nipa odi eye press release ebetu dwa eye agri eye kwashi oye brigadier general director general public relations edema eye Ghana Armed Forces na se kumase nso meme ma mtiti binni ekosibira manfo ma komiensa chese mo akwi afon ntini ye bu makum edio na me se ya kronfo ampa no ma osibira wo mo de anka me de nka echire din wonse bibia ni ayentobo se Kwadwo sise no unde mrane shansem na ye ne opesa se we sojani so asamfa kwan mu na me ka se omo ya kronfo ampa de anka echire din ka me kura de anka makozo mo bi nka ho omo titi nipa okrom ha o aka akra munya omumra krom ka krom be ye din biza nansense mu hunu ekoso Ghana na atete ohu enti se mo bro omo no ya kronfo ampa de anka me de nsanka na sabe se adwuma akwaye na so aba na wadi ya na enti se omo ya kronfo ampa de ya na mo nya kronfo nso de na be ha adwenti no aya munya botre kakra me wofa asefo yanto aka se mo se enko PMM e wa Ghana mampani bema oboada John Dramani Mahama kache na meka sei odensma to dwa echirim se animanim yata asema moden asisi aka ahodo nyina mu o man Ghana mu a edu ba bia nsuo to nya ba bi mfa no yenwini nyina ntungu wo store no wasi ede asi gatam na ba bia nsuo tene afa na wo mpene emensuo nya ba bi mfa de a sedan na watim wo se yes to yenwini nyina mfangum na Ghana mampani echirim se ukopie mu awo Malam Johnson ekopie mu waje bawe mensini mu a ekwaso ye pansuo to a na ejiri fa amanfo nanso de biada enipa ze momade asida no e de asi ekama nsuo to anya baabi na entene fa nkram Ghana mampani echirim se emre kakra ntem ne nsuo to biada na krabo pore mantem na nsuo ejiri fa nipa nanso ne nyina chi no sabe nipa da ya nwen kwankan na de biada na asida de asi baabi ayepe na de stores e de asi a Ghana mampani echirim se enkon kan ye kura ne senti na moto a yetu no yenya ne nyina kra Ghana mampani se de tu dwama wo made konsrahwe e wo meamia hodo a nsuo to a ejiri fa won manka bopre mantem ana wo kire mi se ha adwen ye pasa sabe koblane a sabe woda na woda sumia so wobotumi asi dan na odi asi babia ensuka ensuo to ejiri fa na wasi nsuo no kwan ne nsuo no to na yira na akọ obi dem akwa yira bu nipa na dan na fa nipa ye wie pa yes na bofo machechemo ene yanwa Ghana mampani kire mi se sa na moto na ekoso no sabe ye nipa
ya namfa ye trimfanto sumese said ye kono no men yempani ye kura Ghana man penin e de ade said ato eye city engineers nanim se e free ne ko wa mo ne eye mensene krachi ana afi so enka bepore manta musuafo abi bele sisi ya dan de asia emfa mra kwan mu ba bi enso to efa no yemu no nyina ntungu kwa we nya otanhunu on time wo bia ne mom sabe memra nya dwuma ehun ko nya sabe wasi dan de asi ba bi enso yire efa wasi so de asi ba bi enso yire efa oji usika de agobotom nanso nipa ho kwa na de di agrom Ghana man peni chirem se onim de ntia mekese no asamrefo atumi atena sa tonton sanse de beba koma ba bia nipa o metete enso to ejiri fa wo chirem se sa na ma no mo ye no ne bonjo so kura ni senti wonu se ya se no mempa wakoton asase de ma obi a ba bia oten enso to ejiri fa ho no majan efisanya sa na mna so mu a onu obedipa Ghana man peni de nsem sei e de tuja featured there at the Black Star Square. A lot of the flooding in the city is caused by human activity. We are the problem. What is happening here does not affect the factories here. The water comes from somewhere, and once it can pass and continue, it will back up and affect the communities beyond. These are streams that existed long before our grandfathers were born. They are streams that flow from the Equapian Mountains and find their way to the sea. Then we decided to come and build our capital city across the streams. So even if you build your capital city, you must allow the streams to flow through. People have built and blocked it. If you build and block a stream, the water will still come. But when it comes and it can't pass, what will it do? It will flood its banks. That's all that is happening in this city. And that's why we're asking the regional minister and the district chief executives to take a very tough stand on people whose properties are blocking waterways, because they're creating distraction for other people's properties and even loss of lives. Sometimes when it floods heavily, we lose human lives. And so it's not because we don't have a sympathy for people like that, but we must enforce the bylaws. And the point is, the assembly here, how did you sit and allow this to happen? How did the assembly allow this to happen? And that's why you have the chief executive, you have assembly members. They must be conscious of all this. These are waterways, like he said. Can you imagine the volume of water that this place alone can hold when it rains? And so if you fill it up and you'd say there should just be a drain passing through, the drain cannot contain that water. And so let's do what we have to do. They should remove all this, and it should be at the cost of the people who did it. They should take this back where they brought it from. Ani a woti ye Ghana mampeni John Dramani Muhammad obise bisa samre for the mosompa so pa mosomfa so na de hen se matena se mani pasisi dan de asigatesim men so to anyi babi mfa ene a wote ye Ghana mampeni John Dramani Muhammad Yanto akasiabo ne so na Rose Minister Kwame Gavins Aboja Edin Sama Betuja chese Maripoma Limited contractor no na ofan Konsawem Highway project no echa nsa oye no ya dia odi abetuja chese na nsantem de ombesan akwa site ne so akwa omadwuma ase esan so matena ase atwetwe nkomo ba efa ekwan omuja ede to esan $45 million eka omudi ninti na bro ne nsamtwofo atwetwe nkoma endra da na ochese ade omone na kasa se de waje atum se obekọ site ne so akwa ye adwuma esan se natemamfo ne de omo kasa pa ekwan no enya se wiabo a omuntimi futuro ana ekumo inso so tonso so a omunya baabi mpo na omode omunayesi sa akwan so ye kwan obi afa so ekodi ni dwuma nti so mantimi anya ekwan na ya de ebe ha omuye papa ana ode atuja se Maripoma Limited contractor no abekasa chese ombehye dwuma se ntempa so se ne ebe ya enche crampo no ekwan no omubewie The Ofanko Sawam road has been abandoned for some time. We've been having discussions with the contractor, and we came to a conclusion that effective immediately, they should mobilize to site starting this afternoon, whilst we conclude on the modality paid. And they have agreed. So those who are frustrated, and government is aware and feels the pain of residents and communities that help is on its way. I expect Maripoma to effectively immediately start remobilizing to site, and within 3 days we should see action towards completing that project. So the dust and all the unsafe conditions will be addressed shortly. To complete. There has been very fruitful discussions over the weekend, and it's determined to complete. In excess of $45 million. We are working on that. It was part of the discussion. We know our commitment. He knows his commitment.
Eniya uti ye Rose Minister Kwame Gavins Agboja ana ochese enche crofan coin sawem highway no dia contractor no ebehye na dwumase. Monya maye pa na amanfo bro. Pa. Oba mo fa kumase kwantempo no so ama saman ne mpote mo bre pa. Enti ebese se de mpanifo aka no animu nya da contractor no ko bo adwuma na de hye no ehuna mane pa. Yanto aso ne yenkopie mu ewa kantamanto edwanim na mekase no akɔgyeta adwadifo ni bi eni abere pa mukuku otizo mubufu afu no enya se mekuma kram na eko ni bi kyerem sem mekase no emperform dead adwana no nyina da wanum si fom wanum mfom nkrata nyina ngu ba bi kura nka nkyerɛ mo ho se adwuma no enya de mbetuma ye bi okram na adwadifo yi efrens emtrefo nhye mum no panipa eda wanum na na kofi adom o ka se na wo kyerem se emperifom dada kantamanto eye market na no eye makoma kudu miensa 13 na o kyeremu se ombetena suei enkontambo enya adwuma ehunumu ne fanya bia nkoso kantamanto gye no munti efitiri meja eto honom ehye wonma adwaton de nyina no wamonti asempapa bia mfemfiri mpanifo wonnom anema nkonkan ekura ne sente ebe ye no manim yada empefo no bia ensi fom no mpa ne baabi enkotane ye aduane so nkonko didi no onwere ne ho kram adwadefo na kyeremu se ade ba ko a etwa munsurum ye pampo ne se wonma ye nte ese mperifa mmaden atimi atrase na wonam ne adwuma ko biade anda womoso ye foundation for twetwen komo se beya kantamanto dwan beton de ama wonam agiska de go mbotum na oma adufuru pa na mope na nya de wonom adwanyadifo no ho kram wonam u kyerem se empanifo na ne manim yada epo bia mabɔ no kuntu na se no wonam atenti munsi fo kram fo dwumade ni fanto anje sa de a oya kyerem beye no enya sem kuma kram adwadifo kyerem se oma ya adwuma abɔ adwuma beya vinhia aduanan num ne mbora na matena kantamanto dwene maton adenti entum ma se ne koblane nkoton edwan family pafro na munyi sika fa gu mbotom e wamra munya mfumuso obi adanti e hono na munya sika de hwe abusuan ti enmanim nya da adwadifo no mpanifo nya da obi ansi fom na onko efrisa de yakosoro mo onka so mbodwo so a na omobo mo kyerem se Ghana man panisi ko de ba yempom na gya ne hye yei oma hunu so mpanifo nyina ansi fom na asomdwe entimi emra nana kofi ado de nsem sei ada to de yakase bwanim oboni wawu ya from one tintini tietie nyina ne se ya mpanifo amudi animu market ye wakuakuo mpanifo no chairman ya hwem no mo ye 13 for no modu enwamo kase omadi ya ne se ya ne omu na tidwo mu a since ha hye e ha meshi kura no mo ye bibi omu ne obi anwene ho omu de omu pe na eye omu de obi anwene ho de omu pe bia na omakọ chichire ade abese dwane ko na de omu ne se ende ye gira so se pani bia pani magmako 13 no omu twi omu mfiri dwane ho ye hi omu so be lead dwane ende ye press conference ye wi ye mpese pani bia ebe gira mu se we pani na ye dwane na ho na ye no ye ntwe se edwane ye be hwe be hihye dwane se edwane be gina ni titiri ne se omu hye ase afiri ba bia ha hye no omu de ekuo bi ebre ye so omu ye foundation fo ba ye so ye de asototo form no ekuo ne ye from foundation ekuo ne ye de asototo form no ye say nyakuo say omo ye foundation so mabu adwa no omo beji dwa no emom na free yansam because ye hwe omo ne ye bi ani mpanifo ne nkomo bi omo ne omo di mpanifo ne ye katanso mo mu aso awo ne ma biri hu ye hu say omo agenda ne titiro ne nyina ne say omo ne akoye meeting bi akoto manjo online say ye omo ne dwa na ye meeting say ye say yate ye wa free yard mufo ye importers yard mufo importers so e ye nipa bako ye ne yard mufo atra no 45 years maybe what jo man 35 years mu na me koi ya di mana me kofa me ma betwa o foundation for na show mo say omo nti omo free yard mufo na je say omo baboa ye nim agenda wo mu je say unu papa tena 45 years no bi ba be 2 years onu kire say onu papa ba mo papa free dwomo enti anu de yesu adwo ye nti ase eni a woti ye ayadwadifo no pani pod da wono ma no friends and so for share mo ne den na kofi adom enu a chine members ne bisu kire mi se de adro de se ne dondo afro tegale de mpemfo ne ye no eye omotan ne senti kantemantu dwa hye ye sika mpemfo cha ye edema wo no no sabe eduane pe ne nam ne tumi to ya wo manya sika bia mfa mfiri mu amfa mo bra bia ne senti mpemfo mo hu omo so mfa so be mu nsifo mo kura ente za de besi kantemantu no agye yankopon obem Mentias say a nipa more than 20,000 ewa. No nipa mako 13 pe. Eki bi tira mo say omo wa dwene na say dwane mfa so nyenko. Say e be say all foundation for. Omo de 2,500 cedis na bre ye. Ye do amase. Me je be dia me ko to nam we.
eti esram say allergy kan no Kumasi ahye omu yamwa omu divert attention ni Kumasi na bo Katamanto de yame adom say yes de na wi say de no so first de bebre o enka eti de here say ane say omu free edom wankokura ye ba Katamanto asase we so fata good years ni Katamanto Adwoa de o Ghana ama Ghana for omampani John Dramani Mahama ame ati ase say Katamanto after 5 years no obaboa ya ma edwa akonanim the daya asore ya of adeshi mabase sesia no muna mbaboa obuo obi wi a ese uko oba bi afere de se wu chese edwa no ye fa edwa ne nhyam nsa ama mpanifo no matrase agide omo beche ye mpre enne ema of adeshi for ma abiem ye wo moa ama mpani se obaboa ye enti ama mpani obaboa ye enti ye ye mo abiem amode amwa na tuboa ye ana ye wo ho ne yesi enti obi hu ya mobo tuboa ye ni sika bi ana mo beteta ye 2500 ebi nya ye ebi anya enye obi ana nya ye enti mo settle obi a ye sramu ye beni fo no efi ana ko ye beni amonya step down amo step it down Katamanto ye wey ye suffer 106.9 ye ma ye ni obi a ejani na ye de ye ntrama nti wo fo meji free exam aye chairman for 13 efi na ye nyawom Eni a wote adwadefo a modidwa e wa Katamanto dwa na mu kire mu se de aduro de dono afon tigale ntimpanifo ne nyina obi amfa ne dibrento onom nkofie enkodu omoyira omo ho kafo enuane afise de ekono ano oden pa na enopai ena deal eye yen morning show no Sunday so homo bia na DJ Hitman ene otitreni e de Katamanto eye market no ye chairman market ye oponjo twen komo no kire mu se nsema hodo a adwadefo ne kan no krenim efrisem amoto amoso abanti omontwene ngopon ya adom na omomre so ombesi fom na de so won mabu nkonta e da kire wonom tisika de mwofa asefo no so ayenie enye izo Mikasa Katamanto asem ne nkase ya wie oh debe e kire nwo ya de opa kuruma Mikasa ya wie ma chese ye de ye ni kra di de e ba na chikura chese omo so omo de no omo de nsa afiwe yankasa de nsem wom a kire nwo ye wende to akase ebo no so Yanto akase bone so na Asankregwa ye district court ebu eye Daniel Bedufo e wa bro to share eye nsemtwofo so e wa eye adumanya no ben Asankra Brema no western region na ye match bo so mini de to so aduonu nsia e won fimpim yenu ni aduonu num ni mu ana chese omo sentence no mka chance obetua fan eye 300 penalty eye unit e no candidate na abo me no be 3600 Ghana cedis omo chese se scan not ntwene na se ne wantwia omo de ne beba akotuma afeba akọ obeye jumaden ediama oman no eye Western Central Regional Police Command ana che no eye ojefo bosom ni de to so aduonu ba akọ e won fimpim yenu ni aduonu num e wa abra ye City News for mo Western Regional Correspondent eye Akwasi Agyei anim e ko honom so akwakoye stories e de afa eye fomagudi etu omode say atena ye a obo omode atoshe omoso eye media team ni camera eye omo microphones ene eye mobile phones so oji edi from some okachom so momode ana pictures any videos from atwitwa no omundi letini na efe free camera ne so achese na enya asem ketwa a police fo gbo omode ama omunsaka eye Daniel Bedua sese de oma sentence no won fa nko tumukura na semtwerefo ne ye brepa utu galam se din semfo na semtwerefo be pie so epa ho ntomanti wasi bram no asese ne niema we say so man 5 years afi ba akode nzem wa o we make up for life want mase masa eni pedi nsem hunu sei na wan yade ani sei esika ye nyina we su na ye ho nkwaje na boafo dwotonde ye ba kase bodi aka echi no ye be kenkan ni nyina de asom ye tifo Makwantu ohunsam eye medadwen nanso me yansam tro ne nti menya adaje ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's consult na wonom nti ende metimi ba menya abre ne adaje ekenkan ye eye investigations about womo ana me hu se wo apply for visa assistance a enfeli efri se wonom ewo track records madansi die nie ma me nintrel Sunday Sam's consult edi britia wabi ebeje wo visa ama wo. Say we call United Kingdom, Canada, Dubai,
Poland, Croatia, na afei kura deɛ Serbia ɛne Greece nso abɛka ho a work permit ɛtɛkyere. Ma menkyerɛ wɔn mo ɛkyere kwan. Sunday Sham's Consult ɛwɔ Ofanko Barrier, Asofan a wɔbɛn Wise Park Hotel ɛwɔ Asofa New Station hɔ nom a. Frɛ number 0244-291546. Email address nso ɛyɛ samuelowusu626@gmail.com. Yɛgye ehu die nti, we connect dreams with opportunities. Ɛma ne nyɛ wadwendwen frɛ wɔnom na nso bɛdi adanseɛ ɛmpo asɛdeɛ media. DLFM 106.9. Yama akwaba afia fa kase boni twapoe na yenkopie mu ewa Nigeria mamum na nkrabotodwa echire mu a abamu bi ono no oye dansini mesini ne den Adebayo jeje na krachi emre kakrani watopia afagyan na ne nyina ne se ne ho kafo a ne den de messages inyanu ehuwa jeje ebo modern fafuru no kopie mu ekwawo ye ewo ye Ondo State ewo Nigeria na ba wana kwa awoso no wakwawo entensa mafra mako emiensa na nka ne kire mi se ye mra ne ho kafoi ekwa awoso no ayasabia ba ko di kan kopie mu no ewo Nigeria mamu no eno no koso na no dwade atwa mu na oye obenim bosome na na da toso aduasa ba ko emfempem ye ne de nunu mu a omokona ayasabia no je se ne medical doctors ne nurse ntim wanom entime anhwe no kopie mba fufuro no ena okwawo ye kama yakopɔ ya adom bibia to din na mra wo ye pe na nurse fo no beka chenso krache bayo jeje wo ho kafo no nyame adom o wa wontansa mafra mako fefefe otomro si omo ho fe panya se mukuma kura nwi adwa o mu se ya ena krache ne hwe nurse fo na nim din sa na mo se eh na mo nurse fo sa na mo te na me ba wumpa na kama nya ba ko ene se de wi ase ye din triplet pa wo kram ene de besi ha krachi hwe benkum ehwe nimfa ohwe benkum ehwe nimfa ko hwe ho de mampa ne ampa ne nuane ampa emofra me ensa ampa ne ofa akire ho ne de okwadwo na ekro no tese ne abayiwai sika umbetu ya sabia ho nyina krachi wan hwe benkum ahwe nimfa kwakram anasifo ya atwan se be meba se ba yo jeje ba omo ba wo be pem samlam no kasei krachi atupi afagyan omo kire mi se sade asam ne kono se ne yere be kwa awaso akwa wontensa pa de menum nukure ni sika ne fie ontu menya sika enkohwe sa mofra nti oba no ebe ya wamfa mofra no no ne doctors ne ntenase na mohwe ma no visa de akro no na setembe ya de mpa de amana eno sa reho sam kase a epe na jele mema wiai ya de mu nsa kirem nyinada e de esem de sika mi madam fo no me wofa ase ne kokora so no akasa nyem ne yere na wakowo no o sinko anka wongo baako na kwa wo trade de grade say asa oye nyame ne yele ne wo baako obesa so ne na nyem no asa so akowo no wa wo miensa abom a wo mpe na so odwene oba na pom den ho oba no akasa ha no oba ne kasa ya wo na wakasho sa dwema no o etesi o na senso ebisikofo dua ne potamisin region ho onso otupi afa America tente pa ezi police fo anche no na be hunu bono we be hunu kura no wache no kokra enya simkuma yankenkan adwenkyere mo Facebook no so a we every Abbas awse no chemze kase bo ne mo de pasa no man we live edi free Tama West community 23 yo ya da se pa fo na we so free we cha da hwe no say good afternoon to you Pentecost elder takwado ko krom jesu konkron Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ne Adwoa Agyei Sikapa kase bo no e mo de pasa no manam DJ Ghanaman mfidie ne so na o kire mi say okay o se Nyankopon enko so enhyere adwuma pa yebog anama yenso da se pa me hu so ka kanzi mi ahyehye ha no mo sa na o se jese ne omo nka ne na ko since 3:30 ene ye ndra asema na samre we nyino se omo ni nka ne a ogbekire ni mpotem yatem we nso so afri eye piagapiaga na o kire mi say update on oso mampania be de kire no na ya de na kosi sen Ghana for my hu de ekone de ba wai ene so hu hia pa hu hia ana afensu wesu free baba ma ha na o kire mi say ndi se manyoko ba de galam say no kwa na ekoso de Ghana mampani we ndi ado be di ade na adum so cocaine hu nsensem ekoso say omba empo ready na kura kwa na ekoso de Ghana mampani je bibi fa ho pam ani tantwi na o kire mi say God have mercy pa na de ekoso na ya Anita Edifrida kuma o kire mi say bamra ko brane atutu akun oba de a emu oya pam Emmanuel Asante no kire mi say o hwe live we free Accra Medical Center DL News piao yanso ya dase Kobi asama no kire mi say oh bio jeje why adentina America tente say nanka oyira wo miensa nka gina wa no America tu autu ase ne sen wanya de kra jeje wanya de kra ye na kase be gina we su ne aburukom na nsa e be soro so no we ya woda kese enko enfama eye Fidelia
Bawa Fidelia Bawa we a student our University of Ghana na ne wa wodanti twede amponyankopon onhyirawo ompagye na nemu fan kyerɛwo na adusua wusua no mie wadwurum oma abrabo ne nyina nkɔ nka nanya dɔkɔ ha ma wafa asen na da Facebook no so woden ede eye Fidelia Bawa wono uko school our University of Ghana Legon na hodom na uko school we everyone kasa wo anchor ne den ede Ziggy Wale Obama camp maybe as mema man wono military for no hono no wanti we everyone kasa wo anchor ne den ede Ziggy Wale Obama camp no chim se ne wa wodenti Fidelia Bawa yankopon hyirawo na onye okese pa we a student ewo University of Ghana Legon entiene happy birthday en confirm Fidelia Bawa we ewo ko school ewo University of Ghana Legon yankopon hyira no onye okese pam wele kasebo ye gira we so aburuko mu se pon emu semufo ne ya maze mebelantwi ene se mu ede ma yen komite de yakopie mu ewo Facebook no eso akenka afo so ye mienu edi amege so aya takwade Kwadwo krom twa we de hye konkron Nhyiraba Kwadwo Sammy bi meni ahofedua Adwoa Agyei Sikapa bodini bio Adwoa Agyei Sikapa Sikapa iskawo ho se sika adwa ye pon afo ye kodi mempa kira sem bia mamusuro we sure adosurana kache silver lady Sammy chiano yeah so man Adwoa sika betras no obede na ye wada kompon enya sem kumo fifi mo hima a kire mo hima radio mu ya santo na ebe kwa wade ana tena setwen no oben ne nsemuda ne kasapa de ne nyina wo fie ha ye ba mo nyina mo ene tia adehye